Ghana for ye chacha obi bia wo a wotie ye J Ghana TV so no ani gu so a wo hwe na wotie ye enne yante asem de na ekame aye se 2020 ensem asisi wo 2020 mu pa ya te se ye dwen ho kwa yente ase fiti se 2020 start ye emu corona emu nipa ewuwo nipa kesefo na ya dwen ho yente ase na nenso na ye san da sore ya de asan bebom ne se eye agrada aye nyina yinim na agrada nyame ato ne nsafre no na agrada meka ne ho asemi woye adwuma ewo baabi bebre yansa na woye sofo woye adwuma wo baabi te say Capital Radio ewo Kumasi, the heart of music in Kumasi 97.1 and wasan aye adwuma so Success Radio also so woye adwuma na otena Kumasi ye ofri Domiabra Ashanti region Domiabra na se oba TV so ma ye nyina hu no na yire ani denden na yire ho fefefe nso na ne yete hu ni yie pa Prophet Agrada ye nyina yinim no be ma ne ho ofe ne na fofi anto ata ya anti asem de papa ya tete se nyame ato den safre no aka nchinagu na yeguso a yeduedue mu na ya pe efie oni bi se na yire anase obi a oben homo ne yatie emu yie pa but na o se ma yatie fo ne ahwefo nyina so te se we na yenso yate na we na ekoso etikoso na ma wafidie no enna ha sei ye beti nyina ebebro eti no enti a yate ne se eye Prophet Agrada and dian kasa eye Prophet Eric Akwesibuachi na so we din Heaven Door Chapel asori no ewo Sotuom eno na papa yi oye head pastor ewo Heaven Door Chapel na ni din so any Prophet Eric Akwesibuachi but dodo na nim se efe no Agrada Prophet Agrada ene ebetin aka jo se nyame ato den safre no ntia ya tene no na yeguso aye mu hwehwemu se be ya yebehu ade cropotin a ekun ye papa yi anase de enti a de ma ne ba ya ye papa yi onka atiasefo hu biem nche kwampo na yire yenya antiese wawo ni kunu de Agrada na oba no so de Agrada wawo akola fefefe na yire obi anim no na ni de onso ye prophetess omo hye nkom yi na enye easy 2020 minim de koso de me de me kan say nyina ye ho ne mompa ye ne mfa ye ho manyame de obi nim de eko corona abefa nipa bebre ko enche na ye papa say John ye tell say on so ewu nipa bebre Bishop Bernard Nyakomu nyina 2020 someone sisimu yie pa and someone ano hye ano den na SCC 2020 mu na mom de meka nse ma wo yem hyehyew we enya ade ye wo se obohu ye ho na de bompa eche Onyankopon so wi akenkan o Bible bompa eche Onyankopon be fise minim se nyame ene hwie nyina na nyame be hwa wonso nya de wo se o ma wo yem hyehyew even though 2020 it hasn't been easy 2020 enye easy kra but oyiro ho bompa ya minim se nyame be hwa wonso so nyame be hwie nyina ye so enti ate ne se Agrada Prophet Agrada Eric Akwesibuachi aye nyina nim se friend Prophet Agrada oda Heaven Door Chapel head pastor of Heaven Door Chapel ene onte asibi onkati asifo ho biem ne kan say prophet ya pi enso de be kan say nyame mpe baby papa no mfama won enna nyame mfa onto Abraham akokumu ye ma dem refedue ye ma busuan nyina hyeden ye ma ye nyina ho hyeden prophet dem refedue due ni amane no J Ghana ye damu nyina ase